Maame ma wakɔ aba mfa wo mbra GCN page so. Me din de Adwoa Sekyi. Mesrɛ wo, subscribe to my channel. Fa wo nsa mia bell no so. Wobɛnya notification. Nsɛm a ɛkɔ so wɔ ɔman mu bia wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ wɔ GCN page hanom. Dr. George ɛna ɔkasa na ɔyɛ researcher. Ɔyɛ research ɛfa politics ho ɛna nneɛma bebree. Ɔsan so yɛ lecturer ɛna ɔkasa. Na doctor ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ NPP fo 2020 aba a yɛtoo wɔ Ghana hanom no, wɔn nya lucky papapapapapa. Wɔn nya lucky. Na NDC ɛfa ɛto aba de ma His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo because of ne free SHS policy a ɔde baeɛ nti, ɛna NDC fo bebree ɛswitch from NDC ɛto aba de ma NPP amanyɔkuo no. Anyɛ saa, nka asɛm a ɛto NPP fo wɔ 2020 abatoɔ a yɛtoe no, anka ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na deɛ nti a Owura George ɛka sɛ nyinaa ne sɛ ɛyɛ EIU fo ɔmo investigation a ɔmo yɛɛ a wɔde aba abɔnten sɛ ɛyɛ 2024 abatoɔ ɛda yɛn anim yi, NDC fo ɛyɛ likely sɛ wɔbɛtumi adi nkunim. Na mmom no, sɛ wɔn amfa ɔmanpanin dada John Dramani Mahama amba deɛ a, wɔbɛtumi adi nkunim, but wɔn de ɔmanpanin dada naa de ɛba bio di a, ɛne na wɔn nka ho sɛ wɔbɛsan so awe bio. Na ɛno na wɔfrɛ ɛyɛ Owura George ebisa no sɛ nsɛm a EIU fo de abɛto dwa yi, n'adwenkyerɛ wɔ ho ne sɛn. Na ɛno ɛna ɔkyerɛ sɛ nsɛm a wɔka no de, ebɛtumi ayɛ ampa. Na NPP foɔ no, wɔn nni suban bebree na nni suban because 2020 abato no yɛbɛto yɛ wɔn yɛto wɔ Ghana hanom no, kame akɔyɛ sɛ NPP foɔ no ankasa no na wɔn didi wɔn ho ho yaw because sika bi baa party no mu, wɔn kyɛɛ yɛ a party members no bi anya bi andi. Nti na ne abato no de, ɛna wɔn tu ti NPP papaapa. Na lucky wɔn nyae ne sɛ NPP fo bebree na Ghana fo bebree n'ankasa no, kame akɔyɛ sɛ wɔn pɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo n'asɛm. Nti 2020 abato no yɛtoe no, na ɛda nipa bebree ano sɛ mede mekɔto aba no, Nana Addo de mɛto ama no, na mmom ne yɛn mpini de mento ma no. Na ɛyɛ clear picture no nso yɛ clear because ne yɛhwɛ a ɛwɔ Parliament House a, yɛnim sɛ yɛwɔ majority na yɛwɔ minority o, ne nyinaa yɛ pɛ. Nyame na ɛyɛ adom ɛna independent baako bɛka ho a kyerɛ sɛ ɛsi ɔwɔ NPP fo afa ayɛ sɛ NPP fo wɔn wɔ ground kakra. Nka nyɛ saa ka NPP fo wɔn to atwi. Enti no, Nana Addo de, Ghana fo pɛ n'asɛm nti na wɔn to aba maa no. Na sɛ nyɛ saa paa deɛ a, anka 2020 aba no wee because NPP fo no bi atu tia party no. Nti yɛbɛhwɛ, yɛ clear because NPP fo no bebree na atu tia wɔn MPs no esan wantwi wantwi na nkunsunkunsu bi a na ɛwɔ party no mu. Nti no, 2020 2024 ɛyɛ ɛdɛ yɛn anim yi, NPP fo ɛnyɛ steady na wɔn yɛ wɔn homework yie sɛnea ɛbɛyɛ a 2024 wɔn bɛtumi asan so adi nkunim ɛwɔ abatoɔ ɛda yɛn anim yi. Anyɛ saa, deɛ esi no saa na ebi bɛsan so asi bio. Na free SHS ne kora na ɛyɛ adom ɛna NDC fo no bi ɛto aba ɛde ɛma His Excellence Nana Addo Dankwa Akufo-Addo because na ɔne bebree edi nkɔmɔ a nea wɔn ka ne sɛ wɔn bɛto aba no ɛde ama NPP amanyɔkuo no because of free SHS. Nti na yɛntie nsɛm a Dr. George ɛde ɛto dwa. NPP bɛwɔ abɛn no before time ɔyɛ saa n'ani kudii National Health Insurance, nneɛma bi a ɔbɛyɛ a obiara bɛ benefit. Na ɛna wɔn de compare an NDC, wɔn fi sɛ deɛ aba aba wei yɛ no na nhyɛ da nkɔ yi. Adeɛ baako koraa so ansa mmoa paa. In fact, ɛno koraa no, January yɛyɛ survey a ɛsa bɛda adi paa yɛ sika bi ɛbaeɛ a yɛsɛ yɛkyekyɛ COVID ayi a yɛkyekyɛ yi, amanfoɔ kyerɛ sɛ sika dodoɔ no akɔdi NDC and supporters, so well known and NDC supporters, na wɔn a wɔn fi so wɔn wɔ NPP no, wɔn nsa anka bi. Na saa abufuhyew no egyina so ti na na ama amanfoɔ fii sɛ ɛyɛ sɛ yɛto abɛtia ane NPP. Na aba na wɔn nkɔto tia NPP no, na wɔn nsa adwene mu sɛ free SHS ɛyɛ adeɛ baako ti bi a Nana Akufo Addo bi aba ɛyɛ paa na wɔn nyi Ewura John Mahama nyi saa sɛ wɔn yɛahwee ne sɛ yɛyɛ mistake na yɛkɔfa Ewura John Mahama ba a ara na free SHS no na wabɛgu no. Tɔsɛ yɛbɛto aba no nyina na meka sɛ adeɛ baako a ahyɛ bi as NPP ɛbɛma wɔn awɔn ni ɛyɛ free SHS. Sɛ sɛ na yɛwɔ nipa bi koraa na wɔn wɔ NDC a wɔn koraa na wɔn sɛ Ɛne free SHS nti no, wɔn bɛto aba ama ame Nana Nana Akufo-Addo. Anyɛ me nwa sɛ wɔn wie no, over 500,000 plus baayɛ. Nti predict me kan sɛ the difference between the two will be 500,000 plus. Nana Addo will get 51, otimi nko ɛngo beyond 52 ba, and he will never fall below 50. Meka saa nsɛm yi nyinaa ansa na yɛba abɛto aba. Na yɛ nhwehwɛmu bi a yɛayɛ atoa so almost every 3 months biara ne yɛ na wode ka bɔ mu a, ɛtumi nyinaa meka aba no bɛte sɛ saa anamontuo yi a ɛnɛ NPP tu sɛ wɔn pɛ wɔn daakye ne wɔn pɛ party ne daakye deɛ a, it is a right ayi yɛ sɛ wɔn ma Ghanafoɔ nyinaa nya nteɛ, especially wɔn supporters ne sɛ woboa ma yɛto aban ba a, ɛnyɛ woyi oyɛ ntira ne mmom ɛyɛ ɔman no nyinaa. Sɛ NDC bedi adeɛ ne sɛ ne nneɛma a ɔtaayɛ no yɛ nneɛma a ɔtaayɛ de boa ne nkurɔfoɔ, nkyerɛ sɛ yɛsɛ saa na ɛsɛ yɛsɔ yɛ wohwɛ mu a, wo no wohu wohwɛ pɛpɛpɛkra mu sɛ NPP bedi so, obetumi aboa ama wɔn ara na amentuntuo atu anamɔn papa. Eti na mu a woto aba ma saa party no nye sɛ bi a woyi oyɛ mu nko. Eti wɔn tu saa anamɔn nyinaa, wɔn ma saa ade no nka amanfo ti nsɛnti ne sɛ NPP supporters naa nyi ame abufuhyew paa, na abufuhyew no nti na wɔn to aba no. They voted against NPP, but Nana Akufo-Addo personality no ɛne ne nneɛma bi a wɔyɛ ne nneɛma nti ne nneɛma nso nipa bi kara asɛm paa nti wɔn mo to aba no, kɔto aba no a ɔsi Nana Addo deɛ ne ntu ntia no, na mmom NPP mu abufuhyew no ɛne na ɔbɛn na MPs no dodoɔ naa ɛkɔɔ wɔn so a ɛmaa saa unit kɛseɛ no ɛkɔkɔtoo wɔn mu. Eti ne nua bɛka ne fia sɛ anamɔ a wɔn ha ase etu no, it is a step in the right direction. So wɔn pɛ sɛ 2024 wɔn tumi gyina wɔn nan so na saa etia ɛyi na ada hɔ no wɔn break ne deɛ, this is the right time. Na wɔn ma party foɔ no mi bi wɔn kɔ kɛkɛ nye sɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ fanfare. Yɛhwɛ wɔn kɔ nim sɛ research edi wɔn anim, yɛn nneɛma na yɛyɛ no dodoɔ naa no, wɔn nim nsɛm a mɛka yi, wɔn nim paa. Wɔn mo mmɔdena ama amanfoɔ wɔn ni saa sɛ sika nkira baayɛ a yɛkyɛɛyɛ no na ɛnyɛ Ghana aban, na Ghana aban kora no mpɛ sɛ wɔbɛkyɛ sika no, nti na ɔde kɔ maa NBSSI. Ɛnyɛ Ghana aban ɛna ɔde kɔ ma yɛ ankorankora nnwuma nketewa ekuo no, ɔde kɔ mo nso wɔn a wɔn nkyɛ yɛsɛ wɔn nkyɛ no na ankɔba ankɔkyekyɛ yie ne sɛ bi a NDC ni bi kɔ nyɛ bi a ana nipa ɛna nim sɛ me me yɛsɛ research yɛ na ankyɛ dodoɔ sɛ yɛyɛ da de kɔma NDC foɔ. Ɛyɛ sɛ obia nipa dodoɔ no anya bi yɛ yɛkyɛ yɛ random ntie yɛ ana wɔn nsa aka bi na deɛ kɔ baa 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 saa na amanfoɔ bi wɔ feeling bi sɛ me na ma baa wa abɛn nti ɛsɛ me na kyenkyen anim a nti sɛ wɔanya bi ne sɛ ɔfrɛ dɛ sɛ NPP foɔ te ne kora kɔnya bi na NDC ni tu kɔnya bi a ɔtu bi.